Sɛdeɛ maka akyerɛ wo, 2026 ɛyɛ cards ara na yɛkɔ. Biribi wɔ hɔ a ɛyɛ red, pakyɛw, ɛyɛ red card, we don't need it. Yɛnhia wɔ awadeɛ mu, yɛnhia wɔ abaatanyɛ mu, yɛnhia wɔ mmabunu mu. Enti sɛ ɛyɛ red a, mepakyɛw, di kan twerɛ to hɔ. Ɛyɛ yɛ ara na wakyerɛ sɛ wei deɛ ɛyɛ red flag. Pakyɛw, Sɛ yɛse nipa no hwɛ ne ho yie na wankɔ mu a, ɛnie na yɛama no yellow na yɛkɔ yɛn anim. Wate aseɛ? Sɛ deɛ wayɛ no nso yɛ paa deɛ a, na neɛ pa yɛama no green sɛ ɔnkɔ so a, kwan mu da hɔ, wɔnyere ne ho na wɔnyɛ nkɔmmɔ wɔ fie ha nti tena ase komm na yɛnni nkɔmmɔ. Menim sɛ wo choose wo card no, ma no nkuta wo na berɛ a nkɔmmɔ no kɔ so no afei woatumi a decide deɛ wobɛyɛ. Ɛno ada yɛtenaa nkɔmmɔ bi so wɔ fidua yi mu abaayewa Ɛɛ, meka mmɔbɔ nsa a, me, mewɔ nnyinasoɔ nti a meka mmɔbɔ nsɛ. Jacqueline Amponsah, yɛtenaa n'asɛm so, ɔno ara na ɛbaeɛ, wɔreba na ne ba ka ne ho na ɔbɛbɔɔ n'amaneɛ, ɛna yɛatie no. Na ɛsiane sɛ nkɔmmɔ a wɔdiiɛ no na ebi ɛdɛ dodo, ɛno a yɛbɔɔ mmɔden kɔɔ Jerry B nkyɛn. Jerry B se, me meyɛ babanin, hwɛ, na mmarima no kɔ ebi ka ho, baako bi de sɛ Sally a, ɔno nso ka ho, Baako bi koraa wɔ asafo ɔka ho nom ne adeɛ. Yei na ɛma nnipa bisa sɛ, na akɔdɛn ankasa na awofoɔ wɔ yi? Ɛnnɛ, agya ɛbɔ o, agya ɛbɔ o, agya wanya aba abɛduru. Jacqueline ne maame aba, wɔwɔ ha. Jacqueline ankasa te ha. Enti yɛnkɔ na memma wɔn mmienu nyinaa akwaaba na yɛmmisa baatan no deɛ asi ankasa a ama tebea no akɔba no saa. Ɛɛ, maame. Na ho te sɛn? Ɔhemaa Yesu adom. Sɛ wo gye na wo ɛna Jacqueline ɛtete wo sɛ yie. Eh kafra. Na ɛbaa ne sɛ eh na dɛn na ɛnɛ wammɔ duku yi? Ha? Ɛnɛ wode turban bɛhunahuna me meboa. Hɛ. Ɛna wabɔ duku kama. Na na ɛdɛn na Rastapoli sɛ ma bɛ mu yi? Maame wo deɛ no no. Hwɛ n'anim ma me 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 ɔsɛ sɛ. Nti ɔno na wo ne ne te a wote ne nkyɛn kɔ sukuu no. Tee no wapawa ne ɛbɛbɔ yi wae. Gyegye dɛ ma mama yɛn kɔ. Yoo wahema awia yi so. Kafra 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 yee awoɔ bɛ mo ate wo baabi nka kafra gyegye dɛm na kasa awoɔ ka wa mea megye awoɔ mea meyi ne sese a ma wate. Mo ne abadwafoɔ nyinaa meda mo ase. Okay. Sɛ ɛno nso, Onyankopɔn ama yɛn da kɛseɛ sei a yɛahyia. Ɛyɛ nokorɛ sɛ nnora mofrɛɛ me na na mada nti mamfa me TV no anto ha ntɛm but kakra a metieeɛ deɛ, mofrɛɛ me metumi yiyii ano yɛɛ dɛn ɛmaa mo. Okay. Na nka mepɛ sɛ mede starte baabi na mede wie. Na ne nyinaa ne sɛ no akwadaa no startee biribi firi Wɔse bebu taxi driver bi. Nti mepɛ sɛ me starte hɔ kakra. Starte hɔ bra. Ɛne sɛ yɛhwɛ. Mama yɛnkɔ. Yɛhwɛ akoraa no nteteɛ mu ne ne nyini mu a, maame no a ɔkɔdii ne nkyɛn no, wayɛ Nyame adwuma bebree. Okay. Maame no ayɛ adeɛ bebree. Na akwadaa yi ankasa no, ne ne maame ɛ ɛ ɛ yɛ? Ne maame wɔ hɔ, na ne fada deɛ. Wafiri mu kakra. Na maame no a wɔgyee no no, na akwadaa wei wɔ bɛɛ 2 weeks. Naawɔtwe 2 ba. Naawɔtwe 2 ba te sɛ ne bɛyɛ a ɔkuta no yi. Ɛna maame no yɛɛ dɛn? Ɛgyee ɛtee no. Na maame no tee no no, ɛyɛ maame no nso yɛ me maame n'adamfo. Na sɛ wɔhwɛ situation a ne mada no wɔ mu a, na ɛwɔ sɛ wɔgye akwadaa no na wɔyɛ dɛn? Na wɔtete no wɔ wɔn mu nsam. Enti maame no tete akwadaa no ara ma akwadaa no bɛduru gyinapɛn bi a maame no si baabi a akwadaa no bɛkɔ sukuu aduro biara wɔne ne ba wɔn bɛboa no. Wow! Ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛma akwadaa no ani ayɛ dɛn? Ayɛ nea. Ayɛ nea nti maame no deɛ me salute no bebree wayɛ ne nyamesom adwuma. Okay. Anka akwadaa wei no wɔnni problem. Ɛwɔ n'asetena because anytime bia na yɛyɛ kɔ hɔ monitor ehu how a situation akora no yɛ dɛn ɛwom maame no yɛ very good. Ɔnante wiaeɛ ɛwɔ ne nsam. Oh wɔnante wiae ɛwɔ ne nsam akora wei ankɔ school fo da a wɔni how sɛ yɛfrɛ adumasa a obia ni hɔ a wɔnim akora wei ɛwɔ adumasa. Wow ɛyɛ me ya ɛyɛ me ya sɛ na mete ha a. Asɛm aba a, ka maame no koraa no, ɛwɔ sɛ nka mepɛ mpanimfoɔ koraa ne yɛda no ase. Maame no ayɛ adeɛ, me salute no. Baabi a ɔwɔ biara. Ok, nti ɔdii mfie bɛyɛ sɛn na taxi driver no asɛm no baeɛ no? Taxi Yɛnkɔ no driver no n'apɔ so asɛm no n'apɔ deɛ, so. mepaakyɛw, ɛhɔ no deɛ mennim mu. Ok, na wo, Until da berɛ sɛ, no ɔmaa wo aha, nkyɛn? that, that time ɔmaa me nkyɛn, until sɛ ɛno a ne mmom na mebɛtee taxi driver asɛm yɛ dɛn, Ɛwom. ɛwom, ɛno deɛ me mennim. Nti na taxi driver no deɛ ɛndeɛ na ɔwɔ maame yi hɔ? Na ɔwɔ maame no hɔ. Na ɛne sɛ ɔwɔ maame no hɔ no, wɔduru JSS one, Ɛna akwadaa wei startee, I think sɛ wɔ startee me masɛm. JHS one. Yeah, eti na maame no. Na ɔbɛ nfie sɛn? That time, I think sɛ bi a bɛyɛ 13, 14 na ɔbɛwɔ. Eti maame no yɛɛyɛ no, ɛna wɔn frɛɛ yɛn, ne yɛn nso yɛwɔ Atwem Atakyiman, ɛhɔ na yɛteɛ. Okay. Ɛna maame no se, biribi nti mepakyɛw mempɛ sɛ mebɔ ne din. Ɛnyɛ hwee. Maame no se, Akua, deɛ ɛbɛ ni o, Jacqueline pie yɛ, yɛnhu no. Enti sesei deɛ yɛyɛ ahaaha enti yɛde akokɔ eh, police station ɛne ada radio enti wadaworoma mom yɛn mmɔ mpaeɛ nkosi sɛ yɛbɛhu no ei. Saa berɛ no wahwe mu bɛyɛ nna sɛn? Wahwe mu koraa ɛkɔ bɛyɛ I think sɛ week or 2 weeks enti maame no Mama frɛ me meba no. meba saa berɛ no a woyeraa deɛ ɛdi kan wokɔ he? Mekɔ m'adamfo nkyɛn. W'adamfo bɛn a? Ɛwɔ Kɔkɔbɛn. Ɔde sɛn? Yɛfrɛ no Cecilia. Wokɔpɛɛ dɛn hɔ? Ɛhɔ na mekɔtenaeɛ. Adɛn ntia? Baabi a wote no, na biribi, mmoa bi we wo? Adɛn ntia na wo ne wo maame yi te? Woakɔ ɛno a wokae sɛ maame no tee wo na wowɔ 2 weeks. Nti baa ne sɛn na wotumi firii hɔnom twii mu kɔɔ, woankra wo bia kɔhyɛɛ w'adamfo nkyɛn 2 weeks? W'adamfo ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ ɔbaa, na ɔne n'abusuafoɔ na ɛte. Ah, na wokɔtena ne nkyɛn. Mepɛ deɛ ntia no tie. Deɛ ntia? Ne biribiara nti. Wowɔ bɛ yie? Amesa. Ah? Hɛ, fa nsa fe w'ani ase na mehwɛ adeɛ. Wowɔ bi a mehu? Mɛnyɛ deɛ ɔwɔ bi. Wowɔ bi? Na sɛn na ɛwɔ hɔ yi? Anaa wohu a wohu o? Hwee nha wo. Honhom biara nhyɛ wo. Mama, metoa so nti, kasa ne ne yam eh, maame ne ba girl ɛna wɔne ne kunu bɛrima ne ni Ghana ha sei ɛna wɔn si sister akwadaa wei no wɔbaa yɛn nkyɛn no yɛn ha mo da yɛn ha no baabi a ɔpɛ sɛ ɔduru wɔ abrabɔ mu biara yɛde no bɛkɔ yɛbɛma no aduru sɛ wonkɔ sukuu Ghana ha koraa man no Man no yɛ noble man pa mempɛ sɛ ne din bɛba. Okay. Mɛboa no ama akwadaa wei ne daakye Ɛsɛ Nyankopɔn koraa ayɛ bue bright. kwan maa no Ɛna no. akwadaa wei nso yɛ nipa bi a obiara hu na Ɔpɛ n'asɛm. na ɔpɛ n'asɛm. Yeah. Ɔyɛ good na ɔpɛ n'asɛm na mese yoo yɛde mpaebɔ mpaebɔ yɛbɛhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Enti yɛyɛ no ara na wɔn huu no. Ɛna asɛm Ɛna no ɔmo kɔhuu kɔduu no he? Ɛno no, n'adam, n'adamfo no nkyɛn a ɔse ɔkɔhuu no no, n'adamfo no hɔ. Enti, ɛɛ, maame yi, wɔn kɔ radio station bi, memmɔ din. Okay. Nti wɔn tete hɔ no ara na wɔn huu sɛ wei ba na, ɛɛ, me, ɛɛ, me maame ɛkɔtwee wei. Enti hɔ ara na woman yi pue hɔ na ɛne wɔn sɔɔ ne nsa blɛoo. Ɛne Adwumasa police station wɔn de akwadaa no kɔɔeɛ nti wɔn de no kɔɔeɛ no ɛna wɔn frɛ me that time na me wɔ Dubai okay. me wɔ dwom a me yɛ adwuma. Dubai foɔ tie wo paa. Wɔn tie me paa me yɛ adwuma na wɔn frɛ me sɛ yɛhu Akua nti hɔ na yɛ bɔ gyee soɔ eti asɛm bi kɔ duru ɛhɔ no na wɔn bisa akwadaa no sɛ seesei wo maame a wɔne ne teɛ no wɔn ahu ɛne ade eti ɛbɛmo atena Adwumasa ha wopɛ ha anaa wopɛ wɔn sɛ me mentena hɔ. Ɛna me se, Ah, wontena hɔ sɛn? Baabi a woatena anyini a wɔn rehwɛ wɔ ama akwadaa atumi yɛ yie koraa bɛboa panyini a wɔn rehwɛ wɔ biribiara nhia ɔman no atu ne ho asi hɔ ɛne ne yere reboa wɔ no, wontena hɔ Akua. Ɛnɛ neɛ deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ maame no se, Akua, deɛ akwadaa no koraa de aba no, mesuro sɛ mehwɛ na ɔtena ha biom a, mennim deɛ ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛsie. Enti no, sɛ wɔse wɔntena ha na wɔde sunsum deɛ ɛneɛ wɔnyɛ dɛn? Wɔnkɔ n'abusuafoɔ. Nti that time no, kɔm de no rekɔ mo ɔmaame yɛ dɛn? Ɛwɔ village hɔ, baabi a ɔmaame teɛ no, ɔmaame wɔ Anyinam so number one. Ɛna meyɛɛ no sɛ oh, wo deɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔmmra na yɛn nyinaa yɛnwɔ atwem Atakyimaa hɔ. Me, ɛna mepaakyɛw me maame ɛne onua panyini ɛne onua ketewa a wɔwɔ hɔ, me ara na mehwɛ wɔn mu. Menwoo da, afei na Nyame ayɛ m'adom a manya bi. Me ara na mehwɛ wɔ mu. Mama, akora yi bɛdi me nsam paa ɔhemaa. Sɛ meka deɛ mafa mu wɔ akora wei nsam a, mennya ahomegyeɛ wɔ m'abrabɔ mu da. Ahomegyeɛ, mennya bi da. Wobaeɛ na me ara yɛkɔpɛɛ sukuu kwan ɛne ɛde Saa maa berɛ no. no a wode no firi maame no hɔ de aba wo nkyɛn no, wagyina, ogyina Aba sɛn? me nkyɛn no, na I think wɔwɔ form one, I think sɛ third term. Okay. Nka wei nka obe wɔne wɔn mu bɛwie ɛna. Nti wantwerɛ BECE no? Wɔntwerɛ bi koraa sɛ nka ɔbɛ register afi na nyinsɛn ɛbaa mu a ɛne sɛ wɔde te wɔde te wei. Mm but ɔyɛ sɛ ɔsan kɔ school wei onyini no baabi a. Mama meka ba. Eti hɔ na abɛdi me nsam ɛne ɔbaa yɛ nneɛma ma me fɔ nso me mete hɔ meyɛ brɛfoɔ oh mekɔ a. 15 cedis na mede ama wo. Ɛnneɛ wɔbaa hɔ no a na wɔnnya nstartee sukuu no, ɛnneɛ sɛ merekɔ dwam a, nkakra nkakra na wɔdi m'akyi. Wɔyɛ good. Wɔyɛ good. Mama merekɔ asɔre a me ne akwadaa yi na ɛrekɔ. Mekɔ Assemblies of God. Akwadaa yi sɔre a ɔse me ne wokɔ koraa a, wɔnkɔ. Na mese Akua, nkakra nkakra. Meɛnkɔ, meɛnkɔ, wotu akora yi fua da. Ɛna agya meyɛɛ nkakra nkakra. Nti mese bɛyɛ bere no nti no. Ɛberɛ no nti. Wode no kɔtoo sukuu mu? Wɔkɔɔ sukuu. Okay. Wɔkɔ sukuu Wokɔgyinaa all right. sɛn? JHS 1? JHS 1. Okay. Na wɔkɔ starteeɛ. Yɛmmra baabi a ɛyɛɛyɛ a nyinsɛn no baeɛ no. Yo, deɛ ɛyɛɛyɛ a nyinsɛn no baeɛ no, February no mu, February no mu, Merekɔ adwuma a, ne sika mede ma no, wɔde kɔ sukuu, ne ho nneɛma metotɔ ma no, ntaadeɛ a ɔbɛhyɛ biribiara me provide ma no. Merekɔ a, megye ɔma ɔnana sika. Ɛna adwamufoɔ maa so deɛ yɛba a wonim sɛdeɛ yɛteɛ, yɛdi yɛ dwa bɛgu hɔ. Enti ebi koraa nneɛma a yɛbɛtɔ no ebi yɛ nam bi a yɛde yɛ dɛn? Yɛde yɛ aduane adidie. Wobɛba, ɔledi na wayɛ biribiara. Woba a, Akua, yɛ wei, mama. Saa berɛ no na wokɔ dwam a na woba, wobɛduru fie bɛyɛ Oh, time bɛn? mekɔ dwam a, ebia 6:30, 7. Afei na na woba. Na afei na na meba. Ɛhɔ Nanso no, wo, worepake no. wo maame deɛ na ɔwɔ fie? Oh, me maame deɛ, any time biara, wɔ, wɔnyɛ adwuma. Wa, Enti. wanyini paa anaa? Me maame deɛ, bɛyɛ 60, 60 plus. Mm, Any ɔnyini time saa. biara, wanyini, wanyini. Any time biara, ɔledi deɛ wɔwɔ fie. Nti me, me na mete me ho fi mu. Sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa, nkwadaa no a aka no, yɛn nyinaa yɛbɛdidie because mempɛ whereby a ne akwadaa te ne obi bɛhu no anytime biara ne ho fi, ne ho nneɛma, no. Okay, mpɛmpɛnso a mepɛ sɛ yɛhwɛ ne sɛ, na kyerɛ sɛ ɔbaa wo hɔ no koraa no, mmɔden biara a ɛsɛ sɛ mobɔ Mebɔ, de me hwɛ no no, ankasa, mode hwɛ no. barima biara nnim, me ara na meyi sika, efie twa poma nni hɔ, biribiara o, mmɔden bɔ, kakra nkakra a mepɛ sɛ ɛgya ɛhɔ no, wo se wontena, bɛsɛ nipa bɛhu a yɛbɛ raise wɔ no, Me a raise because onua panyini no me ara ne oledi mmɔden bɔ ɛna akora no wawie SS ne results ɛyɛ kama. Ɔso yɛ ɔbaa. Ɔbaa. Na ɛyɛ dɛn na wo nua no atumi akɔ ne sukuu Ɔbaa awie na deɛ wɔn wawie? koraa na ɛsɛ m'adwuma mu wɔ wɔ hɔ a wɔhwɛ hɔ ma me ɛne me sister baako me salute wɔ mu. Wotɔn dɛn? Mama me tɔn kosua, me tɔn kontommire, nkwan susua, Okay, ɛwɔ akataduro. Dubai fa he? Me wɔ Dubai nantwinam foɔ no. Oh, wɔ Ɛhɔ na no, hɔ deɛ me lɛɛ bɔɔdefoɔ paa. adwosuo. Okay, okay, okay. Ɛhɔ ara na me wɔ. Kɔɔ se me kyeakyea wɔn, Mate, nantwinamfoɔ no titiriw. mɛkyea obiara no. Ɛhɔ deɛ. Enti hɔ no, wo hɔ no, me ne wo wɔ hɔ no koraa no, kyerɛ sɛ obiara pɛ w'asɛm. Okay. Enti wei na mefiri adwuma baa fie February no mu. Ah, wobɛba na Akua nni fie. Ɛtumi di bɛyɛ week ne yɛnhu akwadaa yi. Ah! Ne mama onua no kɔ information ne akɔ nanso. Mama, yɛbɛnante anante anante wohu baabi a akwadaa yi hyɛ. Woana nso na ebi a wowɔ aba dwom no, wobɛba no wobɛhu sɛ na wafa dwom hɔ akyire hɔ nwaa na wabɛtɔ hɔ. Na me ne m'adamfo girl baako ne yɛaboro no ne yɛabusa no wokɔɔ he? Wɔse mekɔɔ Adumasa me nana hɔ na mafrɛ hɔ. Wobɛfrɛ wɔn si Jacqueline ɔmaa ha o. Wobɛbɔ akwadaa yi abɔ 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 Ɔnka baabi abɔ ɔkɔeɛ. wɔnka deɛ ɔkɔeɛ da. Me ba, saa time no a wofiri Adumasa baa ɛyɛ wo maame yi hɔ no, woyeraa saa week no a yɛreka yi, ɛno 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 wokɔhyɛ hwan hɔ? Wama me woro so koraa. Wokɔhyɛ hwan hɔ? Hey, ma keka ho ne yɛnkɔ o. Wokɔhyɛɛ he first week na woyeraeɛ no? Wadi kan aka Adumasa deɛ ɔkɔ w'adamfo hɔ na afiri hɔ ɛna ɛno yɛ police case na ɛsɛ waba wo maame nua hɔ nti hɔ nso one week no kɔhyɛɛ he? Kɔhyɛɛ Jerry hɔ no. Wokɔhyɛɛ Jerry hɔ nti meaning sɛ nnora Jerry kae sɛ wobaa ne hɔ na wonhyɛ sukuu ataadeɛ biara na ne mpena ne wo no it was true? Wote aseɛ? Ah, baako na na mehyɛ sukuu uniform. But Nyɛ akyire. baako no, mese wo yeraa first, wo kɔɔ maame hɔ a, wo yeraa first week no, ɛhe na na wohyɛ? Na mehyɛ Jerry hɔ no. Ɛyɛ dɛn na wokɔhyɛɛ hɔ? Mebisa wo, ɛyɛ dɛn na wokɔhyɛɛ hɔ? Hmm. Na wabidi ayi wɔ ha. Sɛdeɛ mɛsi abo ne da na ɔte hɔ no. Nya aboterɛ. Hmm. Mese yɛ dɛn na wokɔhyɛɛ hɔ? Me meka sɛ mebo wa mɛku. Ah. Me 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 mebɔ baako ansɔre. Ɔna sum no ɔte hɔ. Enti na mese wokɔpɛɛ deɛ wɔ hɔ. Ɛyɛ dɛn na wokɔɔ hɔ? Kyɛ mu. Ɔhɔ no ɔfrɛ me. Ɔfrɛ wo. Nti nyɛ sɛ na mokɔ 6 March bia na wokɔɔyɛ na Ɛno ɔfɔɔ ne so deɛ yɛ. ɛno ne nko. February no mu na wɔstartee saa adeɛ no nti Ɛno no wɔnyem nko. February no mu. Ɔwoo October 20th. Eti February no one mu. week no a wokɔhyɛɛ hɔ no nyinaa na moda barbering shop hɔ, ɔda moto no a ɛhyɛ nkyɛn no, ɛhɔ na na mohyɛ? Ae. Na wokɔ school? Ae. Enti wofiri sukuu a na wabɛda wo boy no hɔ, na wonnwene wo maame yi a wo ne no teɛ yi ho sɛ me maame yi ɔbaa ɔno nko ara na ɛkɔ ba, woannwene ne Bɛrima nyinaa ho. biara nnim, me na mebrɛ. Hmm? Yɛrehwehwɛ wo nan so wɔ information center, wotee? Nnyɛ mante. Na wobɛda ate, baabi a wohyɛ no wobɛda ate. Emu wa. Eti mama mpakyɛ o, ɛnora no, wodeɛ yɛmfa nyinsɛn no nyinaa mmɛpem. Ɛnora no, Jerry korɔ no kɔbɔɔ barima bi din sɛ barima bi nso ayi ne ti a wɔde bidie ne adeɛ nyinaa ba sɛ ɔno nso ne no na ɛwo akwadaa yi a wawo no Mama, yi. meka nsi so. Saa tam no a wɔyɛɛ yi no, wɔte sukuu dan mu kɔ, ɔde ne uniform na ɔde akɔhyɛ Jalibii no hɔ, Jalipii no, na ɔhyɛ hɔ. Na wɔne no mmienu redi dɔn wɔ dɛm. Akwadaa a wote sukuu dan mu, ɛyɛ da yi, Sɛ ebi koraa a wo ho kyere wo anaa yɛ provide ma wo deɛ a, wo se ɛneɛ me maame a me ne no teɛ no, wo di deɛ wo pɛ. Wo di deɛ wo pɛ o. Me ne wo kɔ adwuma a, sika a wo bɛdi na day no, sika a wo bɛdi na day no, ka mɛ bɔ n'asom, bisa no, ka mɛ bɔ na, ɛna yɛ me ya sɛ afiri bɔne. Sika a wo bɛdi na day no, me koraa me yɛ panyini koraa me brɛ yɛ m'adwuma koraa no, me ni efie, ɛmo wo tumi nnoa. Wonni wate bia die no ɔbɛtete agu me ɛha me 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 ne wo yɛ adwuma a mepɛ sɛ nea wopɛ biara na wodi. Eti me bo bɛɛma Sally koro no ba boy no ɔde sɛn? Wa? Ah? Mama. Salia. Salia no ɔno so bɛtɔ mu. Ɛno so me maa me kyerɛ mu aba hɔ mepa kyɛw. Ɛne sɛ ɔnye mo yɛ no ɛɛ ɛyɛ February March mu hɔ no. Ɛna wo se wo ho adane. Na sɛ February me ba akora wei wɔyɛ de m'adwene adi agorɔ February na wokɔ hyɛɛ ne hɔ yɛkɔ March pass a yɛkɔ ne 6 March Ɛyɛ 6 eti na March wotwa ntorɔ. Eti February no mu na nyinsɛn no yɛɛ dɛn? February mu Me ba nyinaa na aha. ɛy ɛy ɛɛ be na obiara nim sɛ menyim o. Forget about obi onim sɛ wonyim o me se ɛnora wo nkɔmmɔ no a wobɔe me werɛ Since mfii ma ɛ wo ɛy. se na mobɛkɔ march pass ɛne ɛma wo sika sɛ fa kɔ yi wo ti ɛna wo kɔɔyɛ na wohyɛ uniform ɛna Jerry P kaa se ɔpɛ wo ɛna ase woapene na ne ne daeɛ and I put it to you sɛ woboa. Ɛyɛ Because ampa mummy meba mu because kakra. ɛy Sɛ February mu February na no astate kɔɔyɛ ɛ deɛ a. February no February na menya menses. Nti ɛno hwan na ne hwan na hwan na ɛdi ɛno? Jelly bean naa. Ɛhwan? Ɛno ɛn na mekae sɛ ɛbɛba because yɛn na Mese ɛte kɛse. hwan na ɛdi ɛno? Hwan na ɛfaa wo? Ɛno ne yɛ Jerry no. But ɔno ɔno mpo koraa na ɔnnim koraa sɛ menyam. Hɛ, wo bɔkɔɔ deɛ. Mese, mepɛ sɛ wogye tom sɛ nnora wobɛtwaa me ntorɔ. Ɛno na meyɛ. Firi sɛ February mu, Because yɛnkɔ March March pass wɔ February mu. Sɛ Wo maame March nso no se nyinaa na February. menye ba ne m'afunu sua nti na obiara nhu. Enti mummy ɛne sɛn? Deɛ woka no sɛ March mu ɛna wokɔɔ Jeribi hɔ ɛna February na na wonyim obi anim sɛ wonyim a ɛna na ɛnyɛ Jeribi sɛ saa na woka deɛ a tie wɔno n'anum asɛm no o enti na kyerɛ sɛ wokɔɔ Jeribi hɔ no February mu sɛ February mu ɛna hɔ nyinaa na obi Wate aseɛ? Ne wadi no boy no deɛ wadi no akyɛ o. Enti ɛhɔ na mese woatwa atorɔ that is it. Boy no wadi no akyɛ eti yɛ yɛ no na By ɛnea six mede. March no deɛ mekɔ ho nom. Asɛ neɛ wokɔ fa gu so kwa six March no deɛ na wokɔ di agu so akɔ March meboa ah wokɔ fa deɛ wode bɛkɔ March pass ɔhwɛ yɛ sɛ mesi ma mo ayɛ left right left right wɔ ha no Gyi ma no na akɔfa akɔ match pass meboa. Anyɛ sɛ wo sisi ne w'abasa no ntumi nto nkɔma meboa. So obi kɔɔ match pass no mu baeɛ no na ne madam ɛbaa me hɔ wɔ dwom na ɔse sister me ne wo wɔ nkɔmmɔ o na ɛyɛ afrɛ me phone so nti me frɛ no no ɛna ɔse akɔtɔ pregnant test no bi ɛde atest pregnant test wɔn de atest no wɔn hwɛ yɛ na akwadaa no yɛ dɛ wɔnyam. But yɛmmra Sally akorɔ no so no, ɛhɔ na mpɛ sɛ Sally akorɔ no deɛ yɛte afiri mu, metwɛn sɛ wɔbɛba. Sally akorɔ no ɔno ne baa mu no asɛm no deɛ, ɛne sɛ deɛ ɛkɔyɛeɛ ni. Wei ne nwom no a wɔkyerɛɛ sɛ wɔne Jelly Bean nwom no. Ɛna me ne me maame, me bra mo ne abusuafoɔ, yɛkɔɔ Jelly Bean wɔfa hɔ, ɛne yɛde kɔtoo abusuafoɔ no deɛ anim sɛ akoraa no, Jelly Bean no anka mebɛpɛ no akye no no a wɔdwaneeɛ no, Me ba no se wɔne no na ɛyɛ dɛn? Ɛna nyem. Ɛna ne wɔfa no yɛɛ sɛ yoo, yɛabɛka deɛ a wate, na wɔbɛfrɛ ne wɔfa ase no so na wayɛ dɛn? Wabusa no. Enti hɔ no, na mmuaeɛ biara nyɛ dɛn? Ɛmma. Ɛna ne nansa soɔ, yɛsan yɛɛ dɛn? Ɛkɔeɛ, na yɛsan de kɔtoo animu bio. Ɛna papa no se wate, enti deɛ ɛbɛsi biara wɔ mu no, wɔn de mmuaeɛ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛbrɛ yɛn. Yɛanhu Jellybean no biom. Enti akwadaa wei, Me ne no na ɛwɔ fie, wɔbɛdidi, wɔbɛyɛ wei nti no eh, antenatal, ɔkɔ a, ne madamfoɔ no a na wɔkyerɛ no adeɛ no, Madam Constance, wɔn na na ɛde no kɔ antenatal. Okay. Nti Salia no yɛɛ dɛ bɛɛ mu? Na Salia no deɛ ɛbaa mu ne sɛ, wei no nyaa eight month no, yɛn nyinaa yɛfiri kurom aba, yɛtete hɔ na onua baako, ɔwɔ private, enti hɔ a na onua no nyaa call, akoto no, na ɔse, maa, boy bi afrɛ o, Sɛ nyi Akua nyinsɛn no ɛna me se ah boy bɛn na afrɛ obi a nipa no nyem from day one me deɛ menhuu boy biaa but deɛ ɔkyerɛ me a ɔkyerɛeɛ a ɔse ɔne no nyem ɛyɛ Jelly B Okay. ɛne adeɛ akɔto n'abusuafoɔ anim enti sɛ Nti bɛrima ɔse wo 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 ba no na ɛka kyerɛ wo sɛ boy bi afrɛ Ae. sɛ nyinsɛn no ɛyɛ ne dea? Ɛyɛ wɔn nso ka ho bi. Ɛna mese sɛ bɛɛma foforɔ afrɛ sɛ ɔka ho bi a, me deɛ mennim bɛɛma biara. Enti saa eight months no, ɛyɛɛ dɛn na ɔgyee mo nsam? Mo na moahwɛ no ara bɛduru saa berɛ no, ɔgyee mo nsam tumi kɔtenaa Asalia hɔ? Ɛne sɛ, wɔyɛeɛ no a onua no nyaa kɔɔ no na wei gyee kɔɔ no firii onua no nsam. Ɛɛ! Wo nso wo ne me nna nyam, woyɛ a mɛbɔ wo dua, woate? Hɛɛ! Ɛna akwadaa wei kaa saa kyerɛɛ boy no, ɛna mese, Hɛɛ! Me deɛ, bɛɛma a, me deɛ sɛ ɛduru bɛ, ɛɛ, deɛ ɛden a, me, nokorɛ no, ɛda hɔ koraa ne yɛtwa me ti a mɛka. Me deɛ bɛɛma a wo kyerɛ me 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 mɛyɛ fool wɔ obi anim bɛɛma a wo kyerɛ me a wo se wo ne ne nyem ɛyɛ jelly bean. Kedi wadaroma hwɛ Enti sare ano ma sɛ me bɛɛma ba. foforɔ ayi ne ti wɔ mu a me deɛ ɛhɔ asɛm deɛ ɛnyɛ m'asɛm ɛna me so no me mɛfa m'abusuafoɔ nkɔ bɛɛma foforɔ fie sɛ nyinsɛn ɛyɛ ɔnoa but woa w'anom tɔn ka kyerɛ me me sɛ boy no deɛ ɛnyɛ wo mpena no no na mmom bɛɛma a wo ne no wɔ hɔ a wo nim Ɛyɛ Galibii no, enti wɔno hɔ na abusuafoɔ yɛayɛ dɛn? Yɛakɔ. Mama, ɛno nka nkɔsi. Yɛkaa saa asɛm no wieeɛ saa anwummerɛ no, adeɛ kyeeɛ manhu akwadaa yi biom wɔ fie hɔ. Auntie Nurse, wowɔ Casey n'anim sɛ ɛnyɛ Sally, wo deɛ wonim Sally adeɛ a, Menim Sally deɛ a, wonim ne Jerry ɛne Jelly B. Anadwo no ara na wɔdwane kɔeɛ. Adeɛ kyeeɛ yɛanhu no wɔ fie hɔ biom. Me ba, eh, Sally ano, ɔ, ɔ, ɔyɛ junkie. Ɔhwɛ. Wankasa sɛdeɛ mɛsi a mɛyere wo mene mu no. Wankasa Wankasa bɔ no. Yi wo nsa na ade agu wo no mfa firi ɔda anyɛ mmɔbɔ saa o. Ah, wo nana na ɛte hɔ no kasa a wɔka nyina ɛba ha mɛte. Mese, Salia no ɔyɛ junkie, ɔhye, ɔyɛ drugs. Ah, na sɛ wotɔ wii fam no deɛ wodam saa. Ɛti ne no abɛdwam ase wohye. Hwɛ w'ani ne w'ano wohye. Yɛakyerɛ wo nom. Na ɔmo nkyerɛ me. Ei, mese yɛakyerɛ wo nom true or false? False, me obi ankyerɛ me nom. Obi ama me tɔfe. Enti da no a kɔɔ no baeɛ a wo ne wo maame mo wɔ hɔ no a na wonya ne bɛrima bi nhyiaeɛ no, ɛyɛɛ dɛn na ade kyeeɛ wode 8 months nyinsɛn ɛkɔ kɔdaa junkie ne hɔ? Wowɔ ɔbɛɛfo? Ɛ, wo deɛ na ɛbɛ yie. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Wote? Mama, awerɛhosɛm a ɛwɔ mu koraa ne sɛ wɔkɔkye efie hɔ no, yɛrepɛ akwadaa yi a, fɛ wo frɛ ne fo, mesi den no, mefrɛ no borɔ me sɛ hundred times, mebɛyɛ ampeke me kɔɔ. Me so a, meyɛ kurom hɔ no, me menyɛ obi a medi agorɔ kɔ hɔ. Me mefiri m'adwuma ba a, me dan mu, me TV, na mete ho. Nyinsɛn no koraa nti, mepɛ sɛ mema wo akasa koraa bebree, gye w'ahome. Mese, ɛyɛ dɛn na wokukuru 8 months baby no de no kɔɔ Salian no hɔ kɔkɔdaa hɔ ne no kɔdae? Salian number bɛɛ bio na anim twerɛ ma yɛn. Ɛnora yɛkɔyɛɛ investigations wɔ ɛno nti na mebisaa sɛ ɔyɛ junkie anaa no. Wo nso ka kyerɛ me sɛ w'adamfo no no na wo sukuuni akɔda w'adamfo ne obi a ɔtɔn wii, obi a ɔhye. Hɛ, it's our time a hɛ, ɛsɛ sɛ yɛsekyere saa nkɔdaa wei sɛ nom nyina. Yɛn yɛ time no, yɛn yɛ time sɛ yɛbɛnya duru sei, na nkɔdaa bɔ ni school, nka wei, yɛde waduru central, wɔn de ruler, yɛde bɛboro waa pɛ baabi amoa da. Wobɛwie no, ɛnɛ nea nea yɛ na human rights na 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 saa ne nkɔdaa no, wɔbiara na mu na wɔn gyimi saa. Na wo no, baabi a waduru yi, you wonyɛ under age, meka kyerɛ wo. Wonyɛ under age koraa. Ɛyɛ dɛn na 8 months baby no a wo wo maame mo abɔ wo ho ka ahwɛ wo, wode no kɔdaa Salia hɔ ɛmaa no ne wo dae? Hmm, ɛyi, na ade kyeeɛ no, ɛna ɛyi, me maame kɔɔ kurom. Ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛdi borɔdeɛ ɛna ɔmaa me sika na mekɔtɔ. Nti mekɔ na mehyiaa no. Wohyiaa hwan? Mehyiaa Salia no ɛwɔ kwan mu hɔ nom. Ɛna ɛyi, ɔbisaa me ɛyi, Jerry ho asɛm. Ɛna mese me, menhuu no, mennim baabi a wafa. Nti Salia no nim sɛ nyinsɛn no yɛ Jerry dea? Ae, ɔno ɔnim, ɔnim. Jerry adamfo ne Salia? Ɛhɔ deɛ mentumi nkyerɛ. Ei, Jerry n'adamfo ne Salia? Ɛhɔ deɛ mentumi nkyerɛ. Yoo. Nti obisaa sɛ Jerry wɔ he na ɔse wohuu no na ɔse daabi ɔse menkɔ fie? Daabi, ɛna ɔkaa sɛ ɔyi ɔbɛhwɛ me ɛwɔ me hospital mu nyinaa mu. Hospital hɔ na ɛhwɛ wo deɛ wai. O madam madam Constance. Yɛkɔ advert no a mɛbo wo kakra ansa na yɛakɔ advert no aba wate? Wai? Wai? Because sɛ deɛ ɛka kɔ no deɛ wompa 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 aborɔ ho. Mama wonim deɛ na yɛpɛ sɛ yɛteɛ sɛ bɛyɛ a wo ho bɛsan fi sɛ ba no sɛ yɛ a yɛ a na yɛn mu pii no a yɛwɔ akyire no susu sɛ akwadaa no koraa bi a wanya baatan biara ma no anhwɛ no Oh, ebi mama. ɛkɔm nti Mama. nanso ne nkyerɛmu a wabɛkyerɛ kyerɛ sɛ mobɔ mo ho mmɔden biara nanso ti bɔne a yɛmfa ntu bata Jacqueline Amponsah sɛ Papra. present madam Jacqueline Amponsah Present ma. To national anthem na menhwɛ sɛ sukuu no a akɔ yi nyinaa no march pass no a anka wobɛkɔ no yɛtoo yɛ anka wobɛtumi atoa. Wɔn no. Sɔre sɔre gyina hɔ fa wo nsa to w'akoma so na yɛnkɔ. Ghana yɛ wo man yɛnkɔ sɔre. Ahosu. Sɛ national anthem deɛ wonim dada. Yɛnkɔ. National anthem yɛto ɛdeɛ nsa gu yɛ akyi. Na march pass nka mokɔ anka wobɛkɔ nsɛn. Nti mesi to national anthem no. Yɛto a ahyɛnsodeɛ bɛn na yɛyɛ? Yɛnkɔ. Maame, ma homene so. To no sɛdeɛ wogyina assembly grounds na woto nnwom no. Sɛ yɛanyɛ woankɔ nkorabɔ ne sukuu wɔ ha kakra yɛde yɛ oyi akora. Ɛbɛ mu ani ada hɔ yɛnkɔ. Pakyɛw volume no wɔ fam ma me. Yɛnkɔ. God bless our homeland Ghana. Na ɔsa da wɔ he? And make Na wo nan no baako wɔ anim baako wɔ akyi. Ɛyɛ fa bɔ ho yɛnkɔ. Yɛnkɔ one two. God bless our homeland Ghana and make our nation great and strong. Both to defend forever the cause of freedom and of right. Hey, hmm? Kɔ. The cause of freedom and of right. Ɛnyɛ propriety. Wo deɛ toa so yɛnkɔ. Fill our hearts with true humility, make us cherish fearless honesty, and help us to build this Sister press na yɛnkɔ. Huh? It's all I am mine forevermore. Yɛto no mmienu. Aha, yɛnkɔ. And help us to build Sister press so. with our will and mine forevermore. Ti sɛ nka saa mmerɛ yi wafoɔ twerɛ wasi Jacqueline ɛna watwerɛ bi a nti nka nyɛ adɛn na wayɛ ho saa ah adɛn na wayɛ ho saa wobɛkɔ sukuu no bi ma anaa wonkɔ Mesua adwuma na ɛhwɛ me ba. adɛn nti na wobɛsua adwuma wonkɔ sukuu adwuma bɛyɛ na wopɛ sɛ wosua adwuma bɛyɛ na wopɛ sɛ wosua Ɛyɛ hairdresser. wopɛ hairdresser wohia counseling paa mede woakyɛ maame yi na ɔno no ɔde ne nufu baako sɛ ɔde hwi w'aso ntam sɛ a wobɛhwe ase bɛba na adwene mu ada hɔ ate tena ase mama yɛntwɛn dwoada no ma Jerry kuro no wɔ mmra na eh, producer so nam akyire a yɛbɔ mmɔden ase yɛbɛtumi ahu Salia no na yɛde no aba Anaa mepakyɛw mawie me deɛ. Ah, wo deɛ kon fa konkɔn hɔ ma me. Eh, ɔba a deɛ ɛsɛ yɛka biara no yɛbɛka. Big mama ka kakraa bi one one minute na me menkɔ m'anim. Maame no wɔ ha. Ɔhema, sɛdeɛ wokaeɛ no, nokorɛ ni sɛ maame yi amma a, deɛ ɔreti anaa yɛ koraa yɛbɛtumi aka sɛ ne maame ho mfa no nti ɛna abusua a wɔda because nnora akwadaa yi ne nsɛm a wɔreka no kyerɛ sɛ wei gyee me na wei gye me te sɛ deɛ abusua no a ɔda mu no yɛtoo no asawora. Yeah. Yɛse yɛ mic ne ma mo ma yɛ yie. Okay, evangelist yɛn kɔ. Ah, aba yɛn kɔ yi. Nanso no. Maame yi baa yɛ ya me ahu sɛ wo na woyɛ woyɛ akwadaa bɔne. Hwɛ akwadaa bi wɔ yafunu bɔne anim sɛ wakɔsa wo. Woyɛ ne dɛn? Hwɛ deɛ w'abrabɔ ayɛ. Te sɛ woayɛ sɛ kraman baatan a wawo a woanya ayi. Wohu sɛ wo ho ayɛ tan. Yɛ awerɛ awerɛ mu. Nso nka wo ho fɛ paa. Ba suban bɔ hwɛ akwadaa si ama yɛn ni ankɔ no ho. Ɔbɛnom wii sɛ ɔnya nom bi ɔbɛnom wii. Ɔnya te wii no nso sɛ wom ɔbɛyɛ junkie na abrabɔ no asɛe. Okay, evangelist. To me so one minute na me. Ɛda. Nyame nhyira wo nkwa so. Naima, mo mo nya hunu deɛ girl no akɔ so n'asetena mu. Wa wa wanom wi nkwan. Okay, ɔde bi aka os. Ɛna wadi wi tɔfe. Okay. Ba sɛ nwisie no deɛ ɔntwe bi, ba wi wɔ ne nipadua mu. Okay. Wi ada n'ani so. Wi no. Ana adeɛ a asɛ akwadaa no yɛ bad influence okay. from friends. Tukɔtena tukɔtena no. Exactly. Okay. Namfoɔ adwen ɛne n'adwen ɔde ma namfoɔ no mm. ɛna ama na awie ne sei mm. ɛno a wɔka ɔsɛ n'adamfo no na ɔne ne kɔ barbing shop hɔ mm. ɛna n'adamfo no ne guy no baako pie yɛ nti adamfo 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 ɛne nti na ma wɔntumi antena baabi a na yɛayɛ sɛ yɛbɛhwɛ no no nti ɛyɛ bad influence na asɛ no ana otu saa anamɔ baako mmienu ɔmo maa no wii tɔfe di ɛno nso ɛhɛn yɛwɔ tɔfe bi wɔ hɔ mo maa mo wura nfi yɛwɔ ayi aduro bi wɔ yɛde ma prako n sɛ prako ɔma ne yɔnko nfo no prako ɔma ne ho kwan ma bɛrima nfo no nti yɛwɔ aduro bi wɔ hɔ sese ɔmo de ayɛ tɔfe. Ɛno na mmeranteɛ no de ma mmaayea no. Saa duro no yɛde afra adeɛ de ayɛ tɔfe. Nti sɛ yɛn ma obi, Nana Ahema, wokɔ obi nkyɛn na ɔma obi di a. Yes. Nana Ahema tie. Na wayɛ ase bɔ tɔko ntɔko ntɔko ntɔko. Nana Ahema, wobɛte wɔ mu. Wobɛyɛ bra fa me, bra fa me, bra fa me, bra fa me, bra fa me. Saa tɔfe no nyɛ di bi sɛ pɛ na wakɔ no aba. Nti nipa hwɛ yie sese nyɛ sɛ yɛde gu de nsa mu ma obi mu o ɛyɛ tɔfe wobɛba ne gugu hɔ gye tɔfe wobɛka sɛ ɛyɛ ordinary tɔfe wodi ya na wakɔnɔ afei na wɔreprɛ nti sɛ bɛrima takye wo koraa wonni sei. Okay, uh, lady, for one minute bi sɔ me so na me nkɔnkɔmɔ ɛtɔ so mmienu so. Maame. Wei deɛ eh, nsɛ no a yɛka bebree sɛdeɛ ɔhema kae no, like wobaeɛ no wabɛkasa. But me mehu no si sɛ abɔfra no ankasa the fear of a mother no wanya because nanafoɔ no wɔn wɔ different way a wɔn de tete mmɔfra. Wɔn tea nkwadaa no koraa wɔn ntie because wɔn hu no sɛ ɔyɛ aberewa. But w'adwuma no nti wonyi adagyeɛ bebree wɔ fie. Ɛno deɛ mete w'ase. Ebi a nka Eyɛ adeɛ a wowɔ obi koraa a ɔsupporte wo wɔ adwuma mu na ebi a wode ebi w'ani wɔ fie nkakrakra but ne nyinaa no wayɛ bi but yɛnhwɛ akyire deɛ a ɛbɛka no na yɛnhu deɛ yɛbɛtumi ayɛ because yɛbɛyɛ baabi a waduru yi deɛ agye sɛ big mama sɛdeɛ ɔyema ka sɛ ɔde ne no fota bɛba bɛkɔ. Meba. Nyɛ vision sisi. Nkɔmɔ ɛtɔ so nkɔmɔ ɛtɔ so mmienu ɛso ɛna yɛbɛkɔ yi na wei yɛ Charity Gyatɔ wɔfiri Afrantwo na aba no ɔse ɛ me ne me kunu bɛma mmoa deɛ me ne na ɛwɔ Mali menkaa bi nhyɛ mu o biribi deɛ maka kyɛw 2026 ɛyɛ car aa na yɛkɔ Biribi wɔ hɔ a ɛyɛ red pakyɛw ɛyɛ red card we don't need it yɛnhia wɔ awadeɛ mu yɛnhia wɔ abaatanyɛ mu yɛnhia wɔ mmabunu mu enti sɛ ɛyɛ red a mepakyɛw di kan twerɛ to hɔ ɛyɛ yɛ a na wakyerɛ sɛ wei deɛ ɛyɛ red flag pakyɛw sɛ yɛsɛ nipa no hwɛ ne ho yie na wankɔ mu a ɛnie na yɛama no yellow na yɛkɔ yɛn anim wate aseɛ sɛ deɛ wayɛ no nso yɛ paa deɛ a na neɛ pa yɛama no green sɛ ɔnkɔ so a kwan mu da hɔ wɔnyere ne ho na wɔnyɛ nkɔmɔ wɔ fie nti tena ase komm na yɛnni nkɔmmɔ. Menim sɛ woa choose wo card no, ma no nkuta wo, na berɛ a nkɔmmɔ no kɔ so no afei woatumi a decide deɛ wobɛyɛ. Ɛnora da yɛtenaa nkɔmmɔ bi so wɔ fidua yi mu abaayaa, eh, meka mmɔbɔ nsa a, me, mewɔ nyinasoɔ nti a meka mmɔbɔ nsɛ, Jacqueline Amponsah, yɛtenaa n'asɛm so, ɔno ara na ɛbaeɛ, wɔreba na ne ba ka ne ho na ɔbɛbɔɔ n'amaneɛ, ɛna yɛatie no. Na ɛsiane sɛ nkɔmmɔ a wɔdiiɛ no na ebi ɛdɛ dodo, ɛnora yɛbɔɔ mmɔden kɔɔ Jerry B nkyɛn, Jerry B se, Me meyɛ babanin, hwɛ, na mmarima no koraa bi ka ho, baako bi de sɛ Sally a, ɔno nso ka ho, baako bi koraa wɔ asafo ɔka ho, ɛnom ne adeɛ. Yei na ɛma nnipa bisa sɛ, na akɔ dɛn ankasa na awofoɔ wɛn? Ɛnnɛ, agya ɛbɔ o, agya ɛbɔ o, agya, wanya aba abɛduru. Jacqueline ne maame aba, wɔwɔ ha. Jacqueline n'ankasa te ha. Enti yɛnkɔ na memma wɔn mmienu nyinaa akwaaba na yɛmmisa baatan no deɛ asi ankasa a ama tebea no akɔba no saa. Eh, maame, na ho te sɛn? Ɔhemaa Yesu adom. Sɛ wogye na wo ɛna Jacqueline ɛtete wo sɛ yie. Eh, kafra. Na ɛbaa ne sɛ eh, na dɛn na ɛnɛ wammɔ duku yi? Ɛnɛ wode tɛban bɛhunahuna me meboa. Hɛ. Ɛna wabɔ duku kama. Na na ɛdɛn na Rastapoli ma ba mu yi? Maame, wo deɛ no no. Hwɛ n'anim ma me me me. Ɔsɛ sɛ. Nti ɔno na wo ne ne te a wote ne nkyɛn kɔ sukuu no. Tee no wapawa ne ɛbɛbɔ yi wae. Gyegye dɛ ma mama yɛnkɔ. Yoo, ɔhema. Awia yi so. Kafra, kafra, kafra. Yee! Awoɔ bɛ mo ate wo baabi nka. Kafra, gyegye dɛm na kasa. Awoɔ ka ma me a megye awoɔ me a meyi ne sese a ma wate. Mo ne abadwafoɔ nyinaa meda mo ase. Okay. Sɛ ɛno so Onyankopɔn ama yɛ da kɛseɛ sei a yɛahyia. Ɛyɛ nokorɛ sɛ nnora mofrɛɛ me na na mada nti mamfa me TV no anto ha ntɛm but kakra a metieeɛ deɛ mofrɛɛ me metumi yiyii ano yɛɛ dɛn ɛmaa mo. Okay. Na nka mepɛ sɛ mede starte baabi na mede wie. Na ne nyinaa ne sɛ no akwadaa no startee biribi firi wɔsi bebu taxi driver bi. Nti mepɛ sɛ me starte hɔ kakra. Starte hɔ bra. Ɛne sɛ yɛhwɛ. Mama yɛnkɔ. Yɛhwɛ akwadaa no nteteeɛ mu ne ne nyini mu a, maame no a ɔkɔdii ne nkyɛn no, wayɛ Nyame adwuma bebree. Okay. Maame no ayɛ adeɛ bebree. Na akwadaa yi ankasa no, ne ne maame ɛ ɛ ɛ ɛyɛ? Ne maame wɔ hɔ, na ne fada deɛ, wafiri mu. Okay. Kakra. Okay. Na maame no a wɔgyee no no, na akwadaa wei wɔ bɛɛ 2 weeks. Naawɔtwe mmienu ba. Naawɔtwe mmienu ba te sɛ ne bɛyɛ a ɔkuta no yi, ɛna maame no yɛɛ dɛn? Ɛgyee, ɛtee no. Okay. Na maame no tee no no, ɛyɛ maame no nso yɛ me maame n'adamfo. Na sɛ wɔhwɛ situation a ne mada no wɔ mu a, na ɛwɔ sɛ wɔgye akwadaa no na wɔyɛ dɛn? Na wɔtete no wɔ wɔn mu nsam. Enti maame no tetee akwadaa no ara ma akwadaa no bɛduruu gyinapɛn bi a maame no se baabi a akwadaa no bɛkɔ sukuu aduro biara wɔne ne ba wɔn bɛboa no. Wow! Ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛma akwadaa no ani ayɛ dɛn? Ayɛ nea. Ayɛ nea nti maame no deɛ me salute no bebree wayɛ ne nyamesom adwuma. Okay. Anka akwadaa wei no wɔnni problem ɛwɔ n'asetena because anytime bia na yɛyɛ kɔ hɔ ɛmonitor ɛhu how a situation akwadaa no yɛ dɛn ɛwom. Maame no yɛ very good. Nti na sɛ ɔnante wiaeɛ wɔ ne nsam. Oh, wɔnante wiae wɔ ne nsam. Akwadaa wei ankɔ sukuu fo da. Ai. Wɔnni haw. Sɛ yɛfrɛ Adumasa a, obiara nni hɔ a wɔnim akwadaa wei wɔ Adumasa. Wow. Ɛyɛ me ya, ɛyɛ me ya sɛ na mete ha a asɛm aba a, ka maame no koraa no. Ɛwɔ sɛ nka mepɛ mpaninfoɔ koraa ne yɛda no ase. Maame no ayɛ adeɛ, me salute no baabi a ɔwɔ biara. Okay, nti ɔdii mfie bɛyɛ sɛn na taxi driver no asɛm no baeɛ no? Taxi driver no asɛm no deɛ, mepaakyɛw, ɛhɔ no deɛ mennim mu. Okay, na wo dabrɛ no ɔmaa wo nkyɛn? Aha, that time ɔmaa me nkyɛn, until sɛ ɛno a ne mmom na mebɛtee taxi driver asɛm yɛ dɛn, ɛwom, ɛno deɛ mennim. Nti na taxi driver no deɛ ɛndeɛ na ɔwɔ maame yi hɔ? Na ɔwɔ maame no hɔ. Na ɛne sɛ ɔwɔ maame no hɔ no, wɔduru JSS one ɛna akwadaa wei startee, I think sɛ wɔstartee me masɛm. JHS one? Yeah, eti na maame no. Ɔbɛ mfie sɛn? That time, I think sɛ bi a bɛyɛ 13, 14 na ɔbɛwɔ. Eti maame no yɛɛyɛ no, ɛna wɔn frɛɛ yɛn, ne yɛn nso yɛwɔ Atwem Atakyiman, ɛhɔ na yɛteɛ. Okay. Ɛna maame no se, biribi nti mepakyɛw mempɛ sɛ mebɔ ne din. Ɛnyɛ hwee. Maame no se, Akua, Deɛ bɛ ni o, Jacqueline pie yɛ yɛnhu no Enti sɛsei deɛ ayɛ yɛ ahaaha Enti yɛde akokɔ eh, police station ɛne ada radio Enti wadaworoma, mom yɛmmɔ mpaeɛ nkosi sɛ yɛbɛhu no Ei! Saa berɛ no wahwe mu bɛyɛ nna sɛn? Wahwe mu koraa ɛkɔ bɛyɛ I think sɛ week or 2 weeks Enti maame no Mama frɛ me meba, no. meba. Saa berɛ no a woyeraa deɛ ɛdi kan, wokɔ he? W'adamfo bɛn a? Ɛwɔ Kɔkɔbɛn. Ɔde sɛn? Yɛfrɛ no Cecilia. Wokɔpɛɛ dɛn hɔ? Ɛhɔ na mekɔtenaeɛ. Adɛn ntia? Baabi a wote no, na biribi, mmoa bi we wo. Adɛn ntia na wo ne wo maame yi te? Woakɔ ɛno a wokae sɛ maame no tee wo na wowɔ 2 weeks. Nti baa ne sɛn na wotumi firii hɔnom twii mu kɔɔ, woankra wo bia kɔhyɛɛ w'adamfo nkyɛn 2 weeks? W'adamfo ɔbaa anaa bɛrima? Ɔyɛ ɔbaa, na ɔne n'abusuafoɔ na ɛte. Ah, na wokɔtena ne nkyɛn. Mepɛ deɛ ntia no tie. Deɛ ntia? Ne biribiara nti. Wowɔ bɛ yie? Amesa. Ah? Hɛ, fa nsa fee w'ani ase na mehwɛ adeɛ. Wowɔ bi a mehu? Mɛnyɛ deɛ ɔwɔ bi. Wowɔ bi? Na sɛn na ɛwɔ hɔ yi? Anaa wohu a wonhu o? Hwee nha wo. Honhom biara nhyɛ wo. Mama, metoa so nti, kasa ne ne yam eh, maame ne ba girl ɛna wɔne ne kunu bɛrima ne ni Ghana ha sei ɛne wɔn si sister akwadaa wei no wɔbaa yɛn nkyɛn no yɛn ha mo da yɛn ha no baabi ɔpɛ sɛ ɔduru wɔ abrabɔ mu biara yɛde no bɛkɔ yɛbɛma no aduru sɛ wonkɔ sukuu Ghana ha koraa man no Man no yɛ noble man pa mempɛ sɛ ne din bɛba. Okay. Mɛboa no ama akwadaa wei ne daakye Ɛsɛ Nyankopɔn ayɛ koraa bue bright. kwan maa no Ɛna no. akwadaa wei nso yɛ nipa bi a obiara hu na Ɔpɛ n'asɛm. na ɔpɛ n'asɛm. Yeah. Ɔyɛ good na ɔpɛ n'asɛm na mese yoo yɛde mpaebɔ mpaebɔ yɛbɛhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Enti yɛyɛ no ara na wɔn huu no. Ɛna asɛm Ɛna no ɔmo kɔhuu kɔduu no he? Ɛno no, n'adam, n'adamfo no nkyɛn a ɔse ɔkɔhuu no no, n'adamfo no hɔ. Enti, ɛɛ, maame yi, wɔn kɔ radio station bi, memmɔ din. Okay. Nti wɔn tete hɔ no ara na wɔn huu sɛ wei ba na, ɛɛ, me, ɛɛ, me maame ɛkɔtwee wei. Enti hɔ ara na woman yi pie hɔ na ɛne wɔn sɔɔ ne nsa blɛoo. Ɛne Adumasa police station wɔn de akwadaa no kɔɔeɛ nti wɔn de no kɔɔeɛ no ɛna wɔn frɛ me that time na me wɔ Dubai me wɔ dwom a me yɛ adwuma Dubai foɔ tie wo paa wɔn tie me paa me yɛ adwuma na wɔn frɛ me sɛ yɛhu akua nti hɔ anam yɛ bɔ gyee soɔ eti asɛm bi kɔ duru ɛhɔ no na wɔn bisa akwadaa no sɛ seesei wo maame a wɔne ne teɛ no wɔn ahu ɛne ade eti ɛbɛmo atena Adumasa ha wopɛ ha anaa wopɛ wɔn sɛ me mentena hɔ Ɛna me se, Ah, wontena hɔ sɛn? Baabi a woatena anyini a wɔn rehwɛ wɔ ama akwadaa atumi yɛ yie koraa bɛboa panyini a wɔn rehwɛ wɔ biribiara nhia ɔman no atu ne ho asi hɔ ɛne ne yere reboa wɔ no, wontena hɔ Akua. Ɛnɛ neɛ deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ maame no se, Akua, deɛ akwadaa no koraa de aba no, mesuro sɛ mehwɛ na ɔtena ha biom a, mennim deɛ ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛsie. Enti no, sɛ wɔse wɔntena ha na wɔde sunsum deɛ ɛneɛ wɔnyɛ dɛn? Wɔnkɔ n'abusuafoɔ. Nti that time no, kɔm de no rekɔ mo ɔmaame yɛ dɛn? Ɛwɔ village hɔ, baabi a ɔmaame teɛ no, ɔmaame wɔ Anyinam so number one. Ɛna meyɛɛ no sɛ oh, wo deɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔmmra na yɛn nyinaa yɛnwɔ atwem Atakyimaa hɔ. Me, ɛna mepaakyɛw me maame ɛne onua panyini ɛne onua ketewa a wɔwɔ hɔ, me ara na mehwɛ wɔn mu. Menwoo da, afei na Nyame ayɛ m'adom a manya bi. Me ara na mehwɛ wɔ mu. Mama, akora yi bɛdi me nsam paa ɔhemaa. Sɛ meka deɛ mafa mu wɔ akora wei nsam a, mennya ahomegyeɛ wɔ m'abrabɔ mu da. Ahomegyeɛ, mennya bi da. Wobaeɛ na me ara yɛkɔpɛɛ sukuu kwan ɛne ɛde Saa maa berɛ no. no a wode no firi maame no hɔ de aba wo nkyɛn no, wagyina, ogyina Aba sɛn? me nkyɛn no, na agye wɔwɔ form one, I think Okay. sɛ third term. Okay. Ka wei nka obe wɔne wɔn mu bɛwie Nti ɛna. wantwerɛ BECE no? Wɔntwerɛ bi koraa sɛ nka wɔbɛ register afi na nyinsɛn ɛbaa mu a ɛne sɛ wɔde te wɔde te wei. Mm, but ɔyɛ sɛ ɔsan kɔ sukuu wei onyini no baabi a. Mama meka ba. Eti hɔ na abɛdi me nsam ɛne ɔbaa yɛ nneɛma ma me fɔ so me mete hɔ meyɛ brɛfoɔ oh mekɔ a 15 cedis na mede ama wo ɛneɛ ɔbaa hɔ no a na wɔnya nstartee sukuu no Ɛneɛ sɛ meekɔ dwom a nkakra nkakra na wadi m'akyi wɔyɛ good wɔyɛ good mama meekɔ asɔre a mene akora yi na ɛkɔ mekɔ Assemblies of God akora yi sɔre ɔse mene wokɔ koraa wɔnkɔ na mese akua nkakra nkakra meɛnkɔ Meɛnkɔ wotu akora yi fua da. Ɛne agya meyɛɛ nkakra nkakra. Nti mese bɛyɛ ɛberɛ no nti no. Ɛberɛ no nti. Wode no kɔtoo sukuu mu. Wɔkɔɔ sukuu. Okay. Wɔkɔ sukuu Wokɔgyinaa all right. sɛn? JHS 1. JHS 1. Okay. Na wɔkɔ starteeɛ. Yɛmmra baabi a ɛyɛɛyɛ a nyinsɛn no baeɛ no. Yo, deɛ ɛyɛɛyɛ a nyinsɛn no baeɛ no, February no mu, February no mu, Merekɔ adwuma a, ne sika mede ma no, wɔde kɔ sukuu, ne ho nneɛma metotɔ ma no, ntaadeɛ a ɔbɛhyɛ biribiara me provide ma no. Merekɔ a, megye ɔma ɔnana sika. Ɛna adwamufoɔ maa so deɛ yɛba a wonim sɛdeɛ yɛteɛ, yɛdi yɛ dwa bɛgu hɔ. Enti ebi koraa nneɛma a yɛbɛtɔ no ebi yɛ nam bi a yɛde yɛ dɛn? Yɛde yɛ aduane adidie. Wobɛba, ɔlɛdi na wayɛ biribiara. Woba a, Akua, yɛ wei, mama. Saa berɛ no na wokɔ dwam a na woba, wobɛduru fie bɛyɛ Oh, time bɛn? mekɔ dwam a, ebia 6:30, 7. Afei na na woba. Na afei na na meba. Ɛhɔ no, Nanso wo, worepake no. wo maame deɛ na ɔwɔ fie? Oh, me maame deɛ any time biara wɔ, wɔnyɛ adwuma. Enti. Wanyini paa anaa? Me maame deɛ bɛyɛ 60, 60 plus. Any time biara, wanyini, wanyini. Any time biara, ɔlɛdi deɛ wɔwɔ fie. Nti me na mete me ho hwi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa, nkwadaa no a aka no, yɛn nyinaa yɛbɛdidie. Because mempɛ whereby a ne akwadaa te ne obi bɛhu no anytime biara ne ho fi ne ho nneɛma no. Okay, mpɛmpɛnso a mpɛ sɛ yɛhwɛ ne sɛ na kyerɛ sɛ ɔbaa hɔ no koraa no mmɔden biara a ɛsɛ sɛ mobɔ de Mebɔ hwɛ me no ankasa mode hwɛ no. bɛrima biara nim me ara na meyi sika efie twa poma nni hɔ biribiara o mmɔden bɔ kakra nkakra a mepɛ sɛ ɛgya ɛhɔ no wo se wo ntena bɛsɛ nipa bɛhu a yɛbɛ raise wɔ no Me a raise because onua panyini no me ara ne oledi mmɔden bɔ ɛna akora no wawie SS ne results ɛyɛ kama. Ɔso yɛ ɔbaa. Ɔbaa. Na ɛyɛ dɛn na wo nua no atumi akɔ ne sukuu Ɔbaa awie na deɛ wɔn wawie? koraa na ɛsɛ m'adwuma mu wɔ wɔ hɔ a wɔhwɛ hɔ ma me ɛne me sister baako me salute wɔ mu. Wotɔn dɛn? Mama metɔn kosua, metɔn kontommire, nkwan nsusuaa, Okay, ɛwɔ akataduro. Dubai fa he? Mewɔ Dubai nantwinamfoɔ no. Oh, wɔ Ɛhɔ ɛhɔ no, deɛ me bɔɔdefoɔ lɛɛ paa. adwosuo. Okay, okay, okay. Ɛhɔ ara na mewɔ. Kɔɔ se mekyerɛkyerɛ wɔn, Mate, nantwinamfoɔ no titiriw. mɛkyia obiara no. Ɛhɔ deɛ. Enti hɔ no, wowɔ no, me ne wo wɔ hɔ no koraa no, kyerɛ sɛ obiara pɛ w'asɛm. Okay. Enti wei na mefiri adwuma baa fie February no mu. Ah, wobɛba na Akua nni fie. Ɛtumi di bɛyɛ week ne yɛnhu akwadaa yi. Ah! Ne mama onua no kɔ information ne akɔ nanso. Mama, yɛbɛnante anante.